New Tuesday morning, live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3. We about to share so far. Me say, brother, dear, and your dear bro. Send ya winning no matching ye sin konya free Jordan. Copy mu fiada wa bra nun sia ba pa mu. Copy mu say nun do ebebo. Gama mera nasio. And today also happens to be the 12th day of September 2023. Are you ready to pray? For God and country, we back on your radio. Mama, mama, did I so? Debida, debida, we refi woy. We am with that. We am with that. Ye moja to da ye ma me yer mo no na onu nyankopon no nim ye dada ni remfie oni ma dwen kwa adwen afa ye ho e ya dwen papa na sene etie bia ebebem me sene etie bia ebebem edi da so ni nyina kokowie se ye koda ye wa hwe ye nso wa boye ho ban bebre na sisi yo se radi bie wani amwa hunu niema ekoso de suom se na enkrofo bi kanchi gu so wo mo to yare de famframam omo to yare de famframam in the name of se yesa na yenya no we want to pin him down with a certain sickness, very strange disease. We want to pin her down with this thing just to disgrace her. But against all us, Onyankopon enyonyam esrenye edimane ma. Anope hwese wasori ahoden wo ho. Anope hwese wasodi a utimi ma wonsa so kosoro ma ne yeye. Odi ye ntran hwe samebo a ma wonsa so kosoro mi enu no. Sa yeye onhye dante ya obia fato ho. Bio ano kasa sa de me kasa yi. Kasa Awurade me da wase o. Hwese wakama na yeye anopai se wutimi bu ani kosoro ebu ba fam na eye boko na asumdue nimu a anopai mi se Awurade ni wire emfi wuda ate ni wire emfi enka ya mpon ne oh Ninyina ayeko Jesus yo hey kama mera vasio Jesus Mama did as Emma wabamu ni na bamu ebu and in your koda ya no pay one sorry but wo enemy anopai Awurade adom ba dom so techremada bogiem moje die mu afrusan ye ne de enya de a ye ma ya bamu abuda ye bekoso a pim akwen anim ye bekoso ama ye ni aye den e wa brabom ye mankrofo ni yani sanse ye nkwa eni wonsem ye ma ho kwan
Ezian me nkoa mi ko bi asori abia me bi asori enkrofo se mi ye dede enti omu di mani osofo mu arese de tenten gramo a wo wira ho adenya asori kro be jai agaso akwan asori ani edi nani mu ani nya din ne jade o kire no o ka se Peter mo o ka se John mo omuji onyame adwuma ni si ho no omunyane bete oho omanyane bete ntwato so ne omunim ni omunim ni nyina mu omso boa ye no omde besi ani ye no omde bewi ata so unim die ntia no omoye sa no because omuhu se wo mo nkwa ahoden omuhunu se wo mo tumi omo nyina ne oye ne fapim pa ene otiasefo nyankopon ehunu abobirim nyankopon dunsia ohye abrefo anopai se wutie mia ma ewurade nye kese wo abrabom wa limite no wa mana ye kitikiti bi wo abrabom wa ankasa wa sheda se problem we na to mia mekwa ewurade ho but o problem nyina mu no se obema ewurade aye kese a ewurade be se ne ho anuonyam me ka kire na awatwi enyo ho betebete emfa mankrofo enra ohwa asem e de baaye no a ene ye be se si so enyo ho betebete wa brabom enya me de mi fira de ntmago ne me ka sese ntoma na antete a ba de hunu si obi beto bi ama wo e wo se wutumi dim pripra gro tete ntoma no wani nya din a untumi nya yie o I'm telling you se wani nya din e wa brabomu a me se untumi nya yie obi obeka kire wo se wani nya din a wo ye yie wa brabomu aboa e wo se wo ye domineering e wo se wo ma wani ye din wo ye so forceful in life entisa enye yie he empire bono kura wo boy wo se wo die ne din gidi se unya nhu ye but waje adi Bible account wo se nhira ne wona wo form ani nhu ye nanso na je die wani nya din ya untumi nka sa asem no mi nhu ye but mi se awurade ahira me mi nya nhu ye but mi se awurade wa ye me kese wa ye me kokuro he mi nya nhu ye mi mfa mani nhu ye but mi se ye ka sikafo wo Ghana ha 2, 3, 4 years to come ye kan ye be kan me aka ho emprempren se me kan obi a oye so canal obi o wo honam mu no obeka se ene on so de wo kan sam o udwu ho yes ma menwi me ho awurade mu awurade ni wure mfi yen onim yen din onim ba bi odi ye besi ye moja toampo dai ma me ye mo no Bible say na awurade onim yen na no ka bi di kire ofa Jeremiah nso no ni tiato ne kon ho adan ya abraban mi anini ye me na mfa mi obisi su nyina na ye jam ye no obo ne hwene kasa bo ne hwene benkatachi o ye nya no kura ne wonsu mfa ne ho ntofom nyankopo we di no so abranje so dia no akire Jeremiah yi udwu ho tie ha wo me ka kire wo uye moja to ada wo maame yam kura na mimi nimon na mimi minim ba bia me de ubesie wo ye moja to ada wo maame yam no I knew you even when you were in your mother's womb. I knew you. Also, for the plans I have for you, it's not the plans to bring you down, to hand you over to your enemies, but the plans to prosper you. Wakwada made a chwa no payi nia ubedi jama urade ya wafamu de ubedi di odi ahwade o nia oda ketepa so nia oda edan papam nia oda bansoro so nia oda bantia so anopa yi hwan ne ma de chen yen eye sikafo no menim se zanka sikafo na de chen wo mo ho anka ombe di ani semena
but adechie tumi eni asikafo nsem so nipa bi bedi yie no eni asikafo nsem ewa Awurade nsem eni ntina no pe ade a che no eno nko ampo eye ni daso kese e de ma obi a wotie mi anopa yi emo abamumu na eyire so kire so sedan ara eje Nyankopon no oba Nyankopon no mepacho ma wani so fa hwe soro na ka kire wo ho se oye adom wura nti obehwe me ongum animu ase anopa yi bompai na fa seda ma Awurade se wa hwe wo so adom aboa ama woda so ti ase tekirema da abodwe moje di umu afuri sane yewura ye jatiefuo nyina hye wo nsa omo mama ye kwan e wo mo ka mu wo mo mama ye kwan wo mu fie ho omo mama ye kwan wo madwuma mba bia omo mama ye kwan bia no yesra wo Onyankopon se ti wanim fatere wo anopa yi ene dai mo mu hu wanim nyam ene dai mo mu hu tumi ne wo keseye ene dai ma wadom no so mfama wo mai afi adansidie mu nso munye afi kwa hosan mu nso munye afi ekwan bebie ama wo so muje aware puno bie so muje yedie puno bie so muje Awurade nhye wo wanimunyam awu Jesus dimo omo a akwako bie wo mosoto nyina wo mu gidie wo Awurade mu se wo ma bebie yi onwununwo no obeso wanimunyam no Awurade mo mo nsa nsi fam ewe Yesu Kristo dinimo obi nso a wono nso ni adwuma ye no wotifie ne ya wanye kwadwofo obi wono mo ni adwuma ye wotifie wo ye kwadwofo papa ne nan kan nsanka umma na adwuma kro obesan akwa abetena fie saafo ne de Awurade emua won bubu omanichie style bia bi na tie ha ne ono no owo a certain desire, burning desire in them a onyaya wo beye dwuma onyaya obeye bribia ma ne ho Awurade bie kwa amasa ni no ewe Yesu denemo adobafo ya wo mu twi nkrofo ka yi Awurade wa mo so mu twi nkrofo ka sa o da bi o wono mo apam ne se ube moma yeyie wodi won be si yie ube show animonyam anopa show animonyam ye watwi obi ka ate ebre na so se wono ankasa nso de ne nsa be si ne bo akasa menso me kani Awurade show animonyam sa afama wom ewe Yesu din mo amen Acho wie mo brand sem se ne be sakode da mu no wadaro mama me fanto asoma na FIFA Bible ne to nchen ne nso ye bekinkan kakra na fe ya hwe asore so na sports abi take over e de amount na senia ewie mbo brand no besi akọ enne e benada anopa yi ekusi anwumre eno ene ye de bre o Ebacho wi mbo brese ne besia kwere da mu no sei na esi etie o se men kancho se pue mantem ya yahudu obie no nsuo no egugu kakra homache no na emia yahudu obie free nonum ho no mo ba no o ma wuti so hwe wie mu atum se na nsuo no emunemu na ebete na eti ama awia no atweneti enti awia no kyeresa no payi awia na etweneti ate asimu agbadandan ne ho kakra enam se awia no be pie ntem na bebo nti e free nondu ho koprem tubre ho no ano be den na ifri no mienu no miensa ho nso ba no
o kire se enam awia no ebo ye nti no ebekwa akotwe nsuo kakra de aba epuema ntem no nyemya ya ahoduo ni nyina na nsuo ne beto eni nti ya no ahye ne nso emyayemya ya ahoduo bie ne de ebemunemu na keke uma wuti so hwe wiem abon se nsuo no amunemu na yes a ma wiem adwere na ma wia no a twiniti abo free nonso bremu ade kro akopem premto bre no enu nti na wahye ne nso de amame ye bo ne tofa de amawo a ene o kire se awia ahoden a ewo soro no enu no wa animu ni nti na wahye ne nso de amame ensuo no nso petepete kakra be gugu kakra wo mya yahoduo no bi onyunu nyo no bia betam din ama obi aho atimi ato no afeyi na wadwane ani ahye ne nso station din dia Ahenkan 93.3 FM sanso so na dwumadi ni din de Maakye ne so no yedin komo a ema oman Ghana ekonanim ye nipa nkran ye twe nipa de bata awurade ye wia ya kanyame adwen a kire wo mo ekwan ye befa so oman no ye betimi akikire na aboa na ye nyunyam de ama ye nyina na ye ho atoyen enu nti ne ye nda no a ye betena ha no mo anopa bia no enu nti afi no adwen ye ne a kan ye ho na ye woni ma papa bibre no a de ma enen so ofre me obowo ba ofori amanfo dwumadi yi mpanifo adaroma odi Ahenkan Kwame ye boa ono na eye executive producer adwempa yin Kofi Mensa eye lead producer na Kobe K eboa no Mr Billy enso so eye technician na ye kan wa ha nyina obeti ye nkan abonten ho a na daroma na ototo saa enema ni nyina eni tiken ye hofo adwenkyere fabra 0533 898915 Facebook nso so ye dem eye Ahenkan 93.3 FM ewo Facebook YouTube nso so saa 93.3 Ahenkan FM onsa be kan yen wo ho na wo de wo comment egu ho ye kwa animu no ye be kenkan ni nyina kama e de ama wo mame mo ache na afi ye nto aso Obuoba ofore amanfo emamo ache e de ba Ahenkan 93.3 FM enti asemo egusu aye kan free enra ebepim ene yese awurade enti wo udin se yema enwoma yema krata yema buku a eno na yehwem ehire nyame ma yebehunu udin ewom se awurade emma ne buku no a ohweso na wapeja ne ma afiri sumuna so na wadno masima pommatena bia wo udin ebeka ho bi se awurade epene ma na wema wonso ahye wo manimunyam a yese wo obeka ho ebi adentia sanse awurade aye awurade ama na sipen ene nti wonso abre so awurade bema no asi na yegusu aye kinkan Esther chapter 6 the verse 1 no ede ekro na enra yeshase ane ye kinkan ma wote ase se enam se awurade de ena mmere ene ode ye na dwumanti obi abrebeso obi ebrebeso ne obi nso de eson enra obi de ebeso anopa obi de ebeso awia obi de ebeso anwumre ena odesuom nso obi de ebeso se awurade se obehye wanimonyam a emfa ho ne nipa beka se awurade se obeye wuyi a emfa ho ne nyewa abusua behye awurade bema na bam awurade bema na bam na se bebemu a ade se wudin eka won a omma won krat omma krata asusu wo hira wo a eyeyie no ewose won so awurade ma wudin ekosa nwoma no emu na meka sa asem we no ena hon konkro adaroma obo aye ema mentiase bebre nu awa asem no ho odi ahwade o okenkan Psalm, the book of Psalm, David ni nyom no a awurade san kan asem bi wo ho no nti ema me ba be hu se awurade sada boaboa nkrofo bia no for a certain purpose
Natie. Ose momwa boama hotelfo ano. Okinkan Bible na wom. E was a David nyumnim. Momwa boama hotelfo no ano. Omwa menuom ewo apam tieu. Omwa menuom ewo apam ewo aforibom. Ose gather before me, my righteous people, those that I have a covenant with through sacrifice. Enti Awurade kura de akuakuo na didi ni dwuma. Ose da boa binuma no, we mu de menuom wa apam. Oboa binuma no, we mo menuom wo sei. Enu nti na me nso betena no ma me ka kira wo se Awurade one yen e wa apam. Enu nti dia abayifuo betena ase aye. Ni abayifuo betena ase aka no, agye se yen yagye atum se be yadwuma. So ati ase si yen yin ntumu a, omo de omo bepam yin tiri so. Si yen yin ntumu a, omo de omo betena ase aye de omo ye bia. But the moment yen ye be accept se ampa bayifuo na eye yen no, then omo betimi ajubility. Because ebasa no a ne ya ma Awurade tumi aye ketwa na omo de aye kese edi nti omo timi edandan won ho kakra. But Awurade ma ne mpare wo, Awurade ma ne mpare me se me megye de obonefo no eka no atum na abre Awurade honhom ase. It will never happen. Ensi. Enti Awurade say, gather before me, my righteous, those that I have a covenant with through sacrifices. Ewo enyumnim eya kenkan. Yemfa no nsi ho. Afei hwade esi ye ewo Esther hanso so e. Osi on that night could not the king sleep, and he commanded to bring the book. Listen to me, yo. I'm just praying say you will catch the revelation behind this thing. Enunti na nipa nim die mu, even in human wisdom. Yes, say asore ben na udin wom. Obi kura de atodwom. Asore ben na udin wom. Enunti say wo bobra na yense de nim eku a wo ka ho a madam. Ehu. Wo a wo nkwa asore. Wo nsoso a wo mompaye. Yense de hu kuo poten a wudim. Wo nso a wo nye kwa wensani. Wa yenhu se wo ye maasem, wa yenhu se wo ye memasem, wa winidi atem, won so awon se da nkwa asore wontene wo ho. Nti yense da nhunu kwan poten a wo nam so. Yense da nhunu live poten a wudim, madam. Yiwanim na yenhunu ba bia wudi. Because Awurade odi akuakuo ene ye nadwuma. Mami samo another revelation. Wabra wo suma na bofo se wonko kronum na enkonko sei nko tore nkrofo ase no. Bible say na oka kire won se wonfa aka do nsinsan won tokuya no. Enti obia obewuni saka do no esinsan ni ntokuya no wo hye abofo no oka kire awereto abofo no se mukwa omo a wodi aka do esinsan won tokuya no munsan won ho no wo nka ho. Eno so ye a group of people. Erade mfa wudin enkoka nwoma na se ekuo a senibu fu sede bempa okai won na ohine ne kan say, and he commanded to bring the book of records, of which, I say the book of records and chronicles, and they were read before the king. Verse 2, no? And it was found written, that Mordecai had told of Bigthana and Teresh, two of the king's chamberlains, the keepers of the door, who sought to lay hand on the king Ahasuerus. Verse 3, and the king said, what honor and dignity
had been done to Mordecai for this? Then said the king's servants that ministered unto him, there is nothing done for him. I said, there is nothing done for him. This morning I pray for you. Your name will be found written boldly in the book of records of Chronicles, and it will cause people to come and do you good. Until the good is done for you, they can't sleep, they can't sit, they can't even eat. Adentia sanse obekai papa bia ona na bi ye de man no obekai papa bia o papa bi ye de man no obekai papa bia wankasa wo ye de man no Erade adom no so fama wo onye okese no wonte nani mu nkira wo onhye wanimunyam na ompegya wo oma wo uni adanse oma wo udin enkwa sikafuo bukum na won kai meye wadoye obi a winnimu no ena mo na bia wa ba twam ne papa yenti. Your name will be found written in the book of remembrance, and that wealthy person will come through for you because of what your grandparents did for them years back. Erade be me ya kaio, erade be me ya sewen munyam na obedi adanse ofre me obuwo ba ofori amanfo anopa yi kan yen ho akwantu na fe ni ahyase enya nwieye na menimsi ye nwie no erade be ma adanse di adoso di amayen ni nyina mu ya na wakai so ye gyenyankopon obanyankopon no nkronkron nyankopon eyire so kire so seden onwu yen animu ase obehye animonyam oya domu renti obehwe yen so na won susu bedi adanse sports up next omu wi a ye se to aso na afia de dia kanyina e dia ka ho ama jo apomboko de we are fine obi we are fine ya enti yanko enano pen yemo bibia kwa basonko bio embra ahenkan 93.3 so ya tenase enano pen agudie mu nsem ena yedi Asia wi memfa sida Emma Jubilee Hospital maso asen ababa emende agudie mu nsem no yedi brew ene anopai na se oyade hododo open ne arasabe besa yare ema yare wanyina enso atu airadia enwa ene Jubilee Hospital yare bia attitude bia na fabre na afia doctors na nurse for angels 24/7 no monhwo na yare wanyina enso enyira afi ebia urban lab na pese oba ya oba sakunyan enso eho yabo yo laboratory kese a na se lab pese ye nyina no ye de eboa enso ewosa ekwan ne so ebia pese oba check o blood group ni nyina no akunyan enso eho doctor achro edura se konakoto na fasa ho yare a yo fun asikese eho no edura opato no mbia no Umenya bi enso ato Jubilee Hospital ye pharmacy honum afi antenatal care no eno nso aba ede ama emana ene omafa fro no ebia nyinsen no unyo how bi ede fa ode be piemu Jubilee Hospital one time ye be so ano ede ama na afi sa how na no so nyina enso etimi abrase afi postnatal care no enso aba emana ma wo wie no akra na didiem ene nsu num onyinye anase onyinye sancheche onyina ode be dan ya ye be chocho kama na afi bia nso akoye nso edi amount afeti ata nso aba surgery na operation bi na apesa ya brai na afia nya ne kama nso enfamo na echire nso enye din afia di ultrasound na afi electrocardiogram machine nso aba scan bia bi ye twa bi ya kache afi cancer it honum sa sembi chire wadwen so ana se bia yade bi ati usuro o fele so bodi nkomo ere achire unu afa bedanye na afia nkana echire nso enye din wani na ohwa dia onhu aden ebenwa unhu ewechire unhu wanhwe entua sentem ochina bi no hakese pam ena ede ebro yo clinical ifide ahyemu ma wani yare nyina no yede sanentem paso enso ede amada bichi sana hypertension fo no so no fe no pa bia no nkyerɛkyerɛ enso ekoso ede mamo kantin wo ho ndise bia wo fie anase wo dwum na opaduane atode duane apobni wom atode dia rane Jubilee Hospital ye kantin oba na kita insurance so dia ye beje na ya hwe yi odan baburu dia so
so Amantra Bridge ne so honum na ubehu yen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 na onia enso edi enkomo ma efie nya de ma ba ne eninka fie wo be manso no se nde no weekends otina fie na fe games awodo a ekoso no nyina onya bi hwe efie be de dia na uba uromu e Festus Enterprise ya de multi TV aba DSTV bebrena enso ho afi Star Times aba Canal Plus na afi HD Plus combo no bebrena aba PM of Festus Enterprise ya ton abuofu mu kra enso edam obi bia ebia nso de nya decoder na mum TV na opato a we piem ya kacha TV brand bia bi ebi nso aba Hisense Asando LG Samsung na afi ada air brands ni na no bebrena aba benya bi no atone bo nso fom na bibia nso akoye ed amount TV one month ye to bi decoder stands nso no ebi enso ya kachi ebia o TV na se ne u decoder no the remote na ayera anasa seya upebi atwa we piem Festus Enterprise on my brand bia ne o patono yebenya enso aton bi edi amount afi ebia mu yedwumako anase ankrankra wo fie o dem no person ne u change na air conditioner oba AC no type bia bi ebi ho horsepower bia bi ebi enso ho brand na fo ne mbedi dwa na bibia enso enkoye enfama ebia onso de no wo bi dada na mum aseya fort no yebesese ni kama enso edi amount wo hwe chi akwanya old Chumesi Sport one ma na se ne no ebo nhwenim ya ne sha filling station achimda na ebo nhwenim 0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 na onia enso edi enkomo Blims Bookshop enso aba ene obano se owo KG se owo nursery anase nde no owo primary JHS anase SHS no na se ni buku o howde fa be danye na afie enso ano emfa emam ebia onso no size book na opato ruler mathematical set pen anase pencil sharpness crayon postal colors clear back afi collection free fa yirun chema na se office pins cardboard formica board nyina no ube piemu wo eye Blooms eye bookshopper bibina enso aba ya ton abuofum ed amount asem dane se yan nyoma no ya ton wholesale price ed amobibia enti ubodo kiteska kuma bi krampa ubenya so no de na da kofie na bibia nso akoye enso ed amount enti ne se mu ye business se ne mu ye schools na se mu ye hospitals na se for printing when books in some ho dia fabedan Blooms bookshopper na fiyembo na bibia enso enkoye emfa amount achimodan opposite Ghana Commercial Bank car park no honum ena obehuyen 0244 293 632 0244 293 632 and 0203 083 731 0203 083 731 na onia edi enkomo nyumako ebi kan no maso asan gudie mu nsem ye de bromidin ade Joshua Kwabena Janim Joseph Agiri obetineka afero ni chema Raymond Asheteru atani Benito Mauli e produce show yenshen samna se nda no pay emfa emwan konkopi mu ewo emana femu na fe eye Ghana Black Princess asoye eno eye Ghana under 20 emana femu ne nkopi wa na somso preparation omode call world cup no eye Ashia ne sene 29 players ene sempinu foto nsade from prem no ka say yakopon adoma omnina e report e det na ewo pram na preparation no enso Ashia ne game no eye yakopon ayadoma na somo kwa kobo Guinea Bissau ometu kwan akopi mu o Guinea Bissau on the 8th of October and a game no ebeto dwa na fe return game no enso atoja yakopon adoma October 15th ewo Accra Sports Stadium bia koye e de amoma medimu enkomo Accra no e de ejao Unim sancha na Ghana Football Association election seno so enya ahyase na mu bie kwamu to wonom se wo a o person enu obedi efrenim na obe serve as president edema Ghana Football Association no ene fa forms brai na fe omo enhwe na bibia nso enkoye emfa emmomo na yade papa otwinity eleka keto no aye George Akwesi Afriye na papa no enso efare ne forms ede kopiem o FA na aye checks ahodo na fe elections committee no omo etena se no omo duaduamu ano onzo papa no forms no failure no na se ho atochima we breach contract bi